ana okachira me say mate say me brother yare ana na me say oh how me mente hwe mente so yare ana o say o brother baba kun eya adwoa afre no say papa yare serious ana me say oh yente hwe obi amfra yen kan hwe nkire yen ana o say ana o brother yare pa ana me say no yare no o wo hefa ana o say ne ba no afre na kachira ne say omde na kotu baabi baabi kon de maame menim eja me de ma kwa ba de ba efide so am sa so ma o yakoso ejo so eja mpacho within any onipa ban yo me din de Osofo Steven ame wosu hu na me nuane Odiifour Kwabena Tawiah na anuafo no me na me toso edu ana ono ye enwotwe otoso nwotwe ese unua pani me nua pani no enna baako agya baako na asemi wote ne sen eba ne sen kra ye sha sen fu eba ne sen yo ebe yese na wotwe ni ana me sister baako frɛ me free Afram Plains eye donkokrom ana okachira me say mate say me brother yare ana na me say oh how me mente hwe mente so yare ana o say o brother baba kun eya adwoa afre no say papa yare serious ana me say oh yente hwe obi amfra yen kan hwe nkire yen ana o say ana o brother yare pa ana me say no yare no o wo hefa ana o say ne ba no afre na kachira ne say omde na kotu baabi baabi kon de maame menim yes menim baabi a omde na akoto enti enu twa mo ne beye nansa enane nansa no omsan frɛ me ka kyerɛ me sɛ anopa no me so me phone pɛ ana om ka kyerɛ me sɛ sister koro no a frɛ me ka kyerɛ me sɛ me brother awu ana me so oh me brother awu sɛn onya isa agro no a wo di no na me brother den den no wo onwu ye no se o Odiifour wewu ene me say woye din ewu na papa de wo yare na ahia o bewu atwansesa enti honum no na me hu say ne we afrɛ me ho na me gidi say eye no kore enti de na akosi no no sa keke enti wo so ba ye ya obo me ba ye nso ne ma hu say eye no kore ampa wa firim enti oman Ghana asamato yen enya asam ketwa na nia papa no ayama me ne de me se me ka ade bechi because ono no ohwe me eboa me ama ne matimi ama me nsa koma no atimi ama me abo prebuo kakra me dem enti papa ne de woya sumdwe ni papa akire se asam ketwa ni ho na nia papa na ayama abusuan ne de yentume nka enti me nso nia me wo ho a betumi aka kire oman Ghana ne se yeda oman Ghana asese BBS a yede show no Nyankopon dia no nyam na dia aba no anya aba enti yesra oba dia Nyankopon se onfa papa ne entu baabi pa emfa mayen na dachi ye nyina kohyia ya bom na yanya baabi pa nso atena na me dia papa na ya ma me ne dia me se me ka ade bechi o kitabusuan ni nyina enya asam ketwa na eja uchire mu chen se we Osofo na Osofo so de no aye hunhun mu nipa ensem bi se de nim se nyame akwan mu no ma ne mmakwa da esum ya yichire bia mma a betimi dia kosi su se sainti na me hu ni se sainti na ade we beto me ni so we hu bibi sa oh me obe preachi wo ATV ebeye week ni o preachi ye no ana me yire be ka kire me se me mehwe me bra na o preachi nteme ko hwe no ana me ka kire me baba yo aba so adwa me brother ni mu nya me fe na ni ma change e wo TV no nya sa na fada te ye ana me bani bi sa me se adan me si da bi se de fada ni ma ye no mani nje enti no mu a no me de frɛ me se oyare no enti ne me nso de me hu ye no yes wa jedi na one senka oyare ye kura no mo frɛ ye se oyare a anka ye nso be hu kwan a ye be fa so a ye betumi age no ba o ma ne yira nka nkire yen
Obia yante hwe nyase yante ne ntam kra yante hwe na eye papa Odiifour one no ntemu nantiemu no na ono tesen oh na me adi kan kase papa de me ne nantiemu no boni bia enim say ye menua na wonua nso de obetime ne na ayaka na asa atan no bibi wo ha odi hye ne so kai a say menua yi de menya ne so sa anu ne madi kan kase sa de menua ne te no ye nya ne so nipa wa busua no mu biem ye nya ne so nipa because sa de wote no maame enya asam ketwa wo ye nipa nkasa bribi kita no de ma wa onwe ho wo ye nipa sesi ano ebusua ni ya timi ate dia esi wo fi ana omate nti obia ebunikete mu awoba omoba bia ebunikete mu oba okay na mama mremu no yiyo no sempa na mbetimi aye na mana akọ ano de agimpanifo behia mpanifo behia me de won se me yakwara nti mpanifo behia no behunu se ne yebetoto ne amafa okay na mumbe ma asafo no so etimi edimetiti mai o aden se ne asafo no na yede wo mo be ya yie no nti abusua ka ho na asafo no so ka ho na yede be ya yie ene oman no ansa ne yebeja wa ma wakoneja oman mu ni ahwe Ghana fo wo mo so mate wo mo adwura mu akoye busuni de wo so efa asem kakra eja wo yo ni amede ja oman Ghana ne se any baabi a we ye adwuma radio stations ne TV stations yamamu amo because mona nenso agina mo so a ama me brands wa pagya duru baabi na yakase ye ja momo nso a mo nso so no ye ntimi nya momo sa na munyina oman Ghana enyame nhira media fo no obi biara me bra ye adwuma wo ho ene oman Ghana na anyaba entine meka ne se ya ma obi ademrefa due ja wonso ye ma odemrefa due abusuafo ye toa enkomo no so Mama tell you that you have a girl. That your mind in Amha. Mama tell you that your mind in Amha. Mama that your mind in Amha. Mama tell you about police and Kawa. This is your cow, be out here. Police and go be out here. Mama tell you about my own never mind in Amha. Mama Nade. Nobody said. Nobody said. Wait.